Mishra, Saturday, Audio Jungle. When into was animal mubia munamum, Adia Bakupo was as we swa, Oman and Ninja, I had down bonus I had turned in Wafa, also. Don't care. What do you want to know 10 times a chama? What's all the crown who's muscle in Ponaco Tito? Matro semuno emi mawo na oma wontenene ewo Yesu dimu ana yebo mpae amen amen the bones sem kese ema Jesus ya the radius na mesra obi pay attention na ontie asema erade fa me so aka kiro ni afutu amede ma ho yegusu a esua de fa aweye bre mu sade be ya ye bre enye kwa yegusu ara esere erade so obeboa ye na yetimi de osom no akwa awie na enyade a meche hallelujah 2 Corinthians 5:17 ya ye kan free 17 na abesi na afutu kitua bi na me fa from di amount but also enti so bi wo Kristo mu a e ba chaw me bansa ye ba be hyehyɛ ade kitua bi na uwie a na wafane apon sesi a baabi a yaduru no Kristo sumaduru ba to obi am pay attention me hu niam bebre e wo wiase a ye timidi ho adanse ye se ade we di ewo ho ye betoyi we yaka bi ahwe ye nim se de sitie ba aka ade ba akupa bi kachonia say we knew the newness of God. We need the newness of God. Hello. The ewu wiase nyina niema ewu wiase nyina erekamia say nipa kani nyina bi ahwe. Okay. Aka ade ba akupa bi eno na ye be di ho nkomo no. Menyini bebere saade ba bi a menyina duru de mesuma hu bi kakra. Okay. Metumi adi bi ho adanse de menim ne say mahu nsori bebre ewu wiase. 2 Masehu great men of God, prophets, preachers, apostles, evangelists, great teachers on this earth. Mahu great singers was aseso otonyom mabubuwa for sorry mahu bebre ya beti bi story ya behu great apostles odi tumidie ni ahoden aye adwuma ko ya sa beti evangelist ahodo aba ba besi bonki mu so ebesi ye papa wu aso a omuso abako saso ni abeti prophet mighty ones great ones wo yenye time ene wona ya meto ya beti bebre nkako ahu wona dwuma se ro si ye adwuma
aye timi testify ba asɛm na me kan ne adanse aya na yedi no afa saa ne mani nyina de yɛ kan ne sɛ saa nipa we die masa ɔtonyumo ya ba cha mote saa nipa we ɔbɔbɔro yɛtimi ka yes saa nipa we oprichi papa saa nipa we oprichi papa but saa short quotation na me be kasa cho ne yi saa newness of God na free mu no obati asem na me kana se okay say what we testify about this on this end time no ayano na awurade afra ye to 8 ana say ayade foforo okay Bible say Yesu afra nipa bi asuma woni ka adwuma mu last week na me ka quotation bi either John and Matthew one of the gospels ni bi Yesu ka say me say mia ana me frɛ edumienu no na me hyi won nanso na ba ko yɛ bonsam John says 64 tie say John says 67 ɛda kan ma me John chapter 6:67 yeah verse number 67 ɔsɛ ɛna Yesu si du wenu nsɛm so ɛna Yesu si dumienu no sɛ mo so bɛsɛ mo mo so bɛsɛ mo kɔ bi ana Simon Petro bia sɛ Simon bie na no ka sɛ Awurade hwan nkyɛn ɛna ɛbɛkɔ tie hwan nkyɛn ne ɛbɛkɔ ɛne ɛbɛkɔ wona wɔ dan kwansɛm wona wowɔ deɛ dan kwansɛm wona wowɔ deɛ dan kwansɛm tie wona wowɔ deɛ dan kwansɛm na yɛagye adi na yɛagye adi na yɛhu sɛ wo ne Onyankopɔn na yɛhunu sɛ wo ne Onyankopɔn no Yesu bia wɔn sɛ Yesu bi wɔn sɛ ɛnyɛ na mayi mu dumienu yi question enti monhwɛ adeɛ the call of God Awurade frɛ yeah he can call you ɛnso na wonyɛ ne deɛ okay was many are called but few are chosen yes he can choose you and so now nya ne dia okay me ana me frɛ 12 ni nyina choose you me ba chaw Awurade Nyankopɔn ni made nyina na so onim Peter was called and he was chosen and so no yɛ ponsam Judas no Judas asebe wadwen ho da ya frɛ no enye ni pa bia na frɛ Awurade na na frɛ no and so he was a Satan he was a follower of Jesus yeah but Peter word ni yanko back or say yanko ba bia efiri sɛ wo ade bi ɛyɛ ade dan kwansɛm wow enti sɛ na bia meko Mr we do nkyɛn yeah na na bia sɛ mekɔ so akɔ hɔ a I was saying me see to it sɛ it will be the mommy okay what I say because sɛ me ni bibia de man ɔno so ni bibia de man me I was say o time me nkyɛn eba yes but when Jesus statement Peter statement ne say ka o maka Yesu nkyɛn no enye bibia sɛ ɔwɔ words bi de ma ɔmo na saa word ne yɛ de yi dan kwansam o nsambɔ ho pa dan kwansam enti yɛkɔ asɔre for which purpose dan kwa can be for the eye dan kwansam wow hello aye enti Judas your friend and so no your iraba yeyi no and so no your iraba yes sabra pan was free bi pa ni twa adwumam amu bi twa bi ati wo maketua koye and so no mu your iraba hello aye ave papa yanko kan I said enyem na mayi mu dumienu yi yanko in Corinthians no okay verse 17 5:17 wo Kristo mu a enti say the word enti no circle if anyone be in Christ obi anka bi burofo de nya de if anyone be in Christ kabi mamente one kabiam again if anyone be in Christ to aso he is a new creature he is a new creature full stop aja oka se obi ba sofudie mu a there be inimusa
me ba to mu follow asem how o ka say obi pass of die mu a no wa ye foforo dabi no o ka say obi pa tumtuo mu a no wa ye abode foforo dabi o ka say obi pa asafu mu a no wa ye abode foforo dabi until you can call to pastoria but not now you are not in Christ. That's okay. Hello. Hi. Ubetimi afra yebetimi afra e was of diem. One can say if anyone being in pastorals, if anyone being in church, if anyone being in singing ministry, one can say obi was of diem no aya body foforo. Kan sa one can say obi was sorry mu no aya body foforo. Obi yetumtunia no aya body foforo. And to judge this word, more than a man in Mema, our for a soldier for Juma for more Munya Juma, and crying penning for. Who are those people in Christ and those people in the church? Wow. Some mood. Hallelujah. Praise the Lord. Then Tian Solio put the whole word. Just one frayer say Ambra sorry. One frayer say Ambra Sofidium. One frayer say Ambra Tumtum. One frayer say Ambra Assam. One frayer say Ambra Comsim. Name of frayer say Ambra Hiva. Nimu. And was soon between the Mupa. Obey a body at the Fufro. Wow. What is the difference between old and new and old? Something is new and something is old. Okay. Bibiya fufuro, bibiya dada. What is the difference? See, me de me ho sa example. Me say me ya sofo. Me say me a preacher. Me say me a teacher. But time I me go school. I JHS. Me wo primary. Me classmate for me go school nyina ni me say. Na me ti say. Me bobo. No mu nim say e bia me kokonye. No mu nim say me pentokwa. No mu nim say nkwase akeka ya me de. No mu nim say krono ya me de. No munim say a mass am yamide. What has he? Yeah. Anna, my free stage, you know, my school no. For so many years, no munim say me kuku bami. Ayan, enti mi kron for sa record say akowe de nani adan firi ne mofrase. Akowe de ne kuku nya. Kodo kabudi baby. Ne kuku nya opentokwa. Enti say me sa ko back to me crew mu a some classmate for no makohia wo mo ye ndidi agro no mu dia wo mo ka asam me profu me jadwane no asole where the ben on be so me that time emos ya sofo dia nso wote sadie otie na why say church this time obia old life ani enim no ni krom na yidi nim no ni suba ni enim dadada bra o ma Kristo mo ma sorry ani etimi record say the power was say suba we me nsole manim say me sofo de ne kokonye me sofo de ni tiri mo den me sofo de oyetwa me sofo de wa man ho so sani amani nyina ye nim say na your old character. Yes. But you are telling me say you are in Christ but we can still record it. And are you in the church or you are in the Christ? Hello. Hi. Dear, you record the phone. Abusafo. End time when you know. I'm telling you. And to be in Christ, Shasumu, and ya sorimu, asofudimu, and your pack. And your pack. The last, God praise my message. You are no, I say, what makes Christians unique? Okay. Your uniqueness, Nini. Tiabamu who say,
wei yɛ unique ɛkyɛ wei ɛyɛ sɛ deɛ wobɛyɛ no ɔno wɔnyɛ dɛ ɔnyɛ okay paseabuo no ɔno wɔbɛyɛ accepte hallelujah sɛsi akora yɛte yɛsie mu bi yɛte obi anwummere yɛ a ɛmmɔ 6 ɔnkɔ prison adeɛ na wobɛhu nipa no wobɛhu ne which way you will see him as a prisoner with what attire prison for attire the salon na bɛhu sɛ no saa time no wafiri Ghana akɔyɛ nipa foforɔ ɛwɔ kuro foforɔ yɛ prison ɔte Ghana mu ɛnso ɔntim ɛdan no esi Ghana prison no esi Ghana ba nipa ne tim so ɔntim ɔntimi nyusu ne time na biem ɔntimi ne aduane ɔpɛ ɔntimi nsa atade ɔpɛ prison for atade no wɔhyɛ aduane prison for pɛ no odie yes saa nipa no wɔ Ghana ɛnso oni Ghana wayɛ nipa foforɔ ayɛ wɔ sa yes a nipa wɔ dresse ba records no deɛ ahene ahu sɛ nipa wɔ die masa osura Awurade ɛyɛ ne moto nti wobɛte ne aka nipa wɔ die opirikyi o ɛnso oni kokɔ hello hi meyoro ɔdo ɛnso na no ɔya hello hi ne kunu ɔdo papa nso ne kokɔ nyɛ enti abusuafoɔ me nuanom ne me maame mu yɛatena 4 years ni yɛaka Nyankopɔn asɛm ne nkyerɛkyerɛ akyerɛw ɛkɔ mfie 9 ni. Are you still in the church or you are in Christ? Who does who are Solomon and so Christo? So Christo mu dia go ya body foforo. Eno eye mass eye sure. So say obey. Hello. The audience from Nyankopɔn yensi na twetwe de ugu no eno wana wutwa. Yes. Nti sɛ yada na wo so bɔ obra abra yada enya wadwene sɛ wo deceive yɛ wo deceive wo enti ma sorry na wo ba ne enye emfa mmɔ ho safohene sɛ you are in Christ. It's never true. Emanyom na wo to no emfa mmɔ ho safohene sɛ you are in Christ. You are in the church and you are in the music industry. The supernatural promotion of every person is the false accusation. Senipa unyam pushing into wa it hardly so be who the wonimu. Ana yani ate obian so hwenya maya de ne yonko de beba no otimika de opɛ. Ono atimika de opɛ stempo no afa ne ho adi. By yes, you can swan say in all angles and send you to me a catch and say, you are this man. Hallelujah. Me candy a yatra onipa. Sabafa samno nadia nantia is your own benefit. And a one cassa we are dancing foot who say you are not in Christ. Okay. Wanka Saudi adansi tia ho se wudi Bawa sorry nim bawdi every say wanka sa with any changes in your life be a chere say me ankasa I have testimony was say the o ba no o adansi de o no animo. What is that testimony? Sa dance na de yi sa dance na e de yi adansi ne say entime pa kwa me ene de nkwasasem ya fro me a mecha amanikoi never dabi entimi kwa me pa ana sika we matena ka mu a metini wura fi me de na de amani enti ayame na makɔ bank sika aboro so a metimi da kɔ bank entimi na metina kɔ confess aka no kuro we entimi na metina kɔ sa restitution ade dada any other foforo difference wom enye pe within our house kura no fie kura nim say okwa asore de pa wunye ni pa foforo abofra ya wo ne foforo and now wasi fom no twani nature na adwenim
na kumam ne nan mu ne honam everything ɛyɛ soft enti de bɛyɛ ho a yɛn nyinaa yɛbɛ complain awurade ɛyɛ sɛ yɛtena so many sectors a na nyɛ ɔno Kristo enti yɛbɛ complain one day. Okay. Sɛ yɛgyae sɛ wankasa wokunu ɛngyae gye wo nkwa yɛ ne bɛsi fie ho yɛkasa wo yere nyɛ gye wo ɛnyɛ wo nkwa adeɛ ne bɛsi fie yɛkasa wo nsɔle ma ngyae gye wo ɛnyɛ wo nkwa adeɛ ne bɛsi asɔre hɔ yɛkasa wo sɔfo ɛngyae gye wo ɛnyɛ wo nkwa adeɛ ne bɛsi yɛkɔ wedding last 3 weeks self principle to ɔka asɛm bi sɛ ɔyɛ bɛrima na abɛwale wɔ dan mu a bɛhu no na yɛwɔ mmaa no bi wɔ hɔ a wɔnim wɔn mu kyɛn sɛdeɛ mmeranteɛ no mu nim to ɔma nkɔfa saa de so ano ɔka no kora wɔ ne nsɔlema no nyinaa nim ɛno na ha maka several times agya sɛ sɛ wohu ɔbaa wɔ dan mu hɔ a bra ayɛ na deɛ yɛnyimi o yes yɛngyimi ɛna yɛntena wɔma nnipa no bi ntenam na monkeka nsɔlema no tiri mmom dabi Satan strategy na mfa wakɔ no mfa no ntotototo ma so ma declare wɔ ha sɛ ɔyɛ youth na anware a nkɔ bɛrima fie sɛ ɔkɔsi nneɛma ama no ɔnware wo ɛnti obi sika sɛ ɔkɔdoa aduane ama no ɔbɛdi sɛ woyɛ young boy te sɛ deɛ meyibi kyerɛ wei na sɛ wontimi nsi wo nneɛma ntimi nnua aduane wo so boase anaa na atware ayi aboase nkora nyina kɔ sukuu anɔpa wontimi nsi wo nneɛma mmiɛnsa pɛ no gye sɛ ɔbaa na bɛkye kɔsi berɛ wo gye sɛ ɔbaa ne kuru nkunuane ɛyɛ wakɔɔ na ɛyɛ wo saa you fall na to wohu ɔbaa wɔ dan mu a na wopɛ na ebia saa ɔbaa korɔ no koraa ebia ɔno obi wɔ hɔ ɛbɛware dada ebia ɔde ka bɛbɔ mpanimfoɔ amanneɛ dada enti bɛyi asotire na yɛnka deɛ wɔ mu nkyerɛ wo banam sɛ wommu awurade na wommu mpanimdeɛ nti no nnipa no abɛtu ɔno ananam ɔno abɛyɛ deɛ ɔpɛ because bibia nkontrol me maka hu mi sa I am very good but I am very fair in justice me menyɛ nhwehwɛ animu menim nipa anim hwehwɛ deɛ yɛaka sɛ yɛyɛ ɛno na yɛyɛ I will never change it enti sɛ woyɛ saa mistake na woanhwɛ yɛ a wawɔde no wobɛwɔle ne fie na wabɛda nyame ase I will never allow you sɛ mobaa bɛgyina ha abɛbia no mabɛwɛsi woka sɛ woadeɛ da fam sɛ nyɛ dɔ ka yɛnni Azekia akyi nkɔ kwan tenten wei yɛnni Isaiah akyi nkɔ kwan tenten wei ɛyɛ ɔdɔ a ɛhyɛ yɛ because yɛhu sɛ yɛyɛ family wɔabusua na wofiri mu na nyɛ no ne wɔabusua o Bible so obi ba Kristo mu wɔbɛyɛ abɔdeɛ foforɔ nneɛma dada ne nyinaa yɛ dɛn twam nneɛma nyinaa yɛ foforɔ to have a new family wowɔ abusua kan ba youth ne bebree ne mmeranteɛ ne bebree egu mu a ɛnyɛ deɛ yɛka ne deɛ Awurade asɛm hyɛ no ɔmo yɛ o ɔmo yɛ deɛ ɔmo pɛ ɔmo yɛ deɛ ɔmo pɛ ayɛ abusabusa nipa no bi me sɛdeɛ Awurade asɛm nti no me si kɔ fam ɛma adeɛ biara no don't see me as a fool I'm very very disciplined in justice saa adeɛ no baabi yɛse yɛde to woamfa nto a I will never follow you ɛna nhwehwɛ sɛ wobɛnya nipa anim adom ɛne yɛbɛbɔ odin ɛne yɛbɛka ho asɛm na wosuro criticism is a general disease yade a ɛyi obiara wɔ asase so yɛ criticism enti me I'm not care about criticism mani ni wo sɛ ɔbɛka sɛ anaasɛ ɔbɛka sɛ meyɛ deɛ metumi deɛ metumi na meyɛ deɛ menni no menyɛ sɛ me ne wo nam yɛ nyinaa yɛyɛ adwuma aduru stage sɛ wopɛ biribi mehwɛ deɛ wɔ hɔ na mede bɛma wo deɛ menni no menhyɛ me ho nyɛ enti mede fam young guys and young boys when you're very careful and a gossip so one to say time proud wash you are no better say any gossip gossip bien where tenants for more than 3 years 4 years 5 years and answer 6 years gossip be 3 months na de ya o ba be wa na ya ware asa enti at this stage so tenants o young guy wa kra unim unya huani so ade hunu biya wa abrabom wa sha se se man bi pe underground ana mu buru entena se nka se u deceive sofo tie o se ye ka kire mu biya ma ka kire mu awurade ne me dance ni wa mu ntimi se da timi da
24/7 on te say me share Bible say asemu yaba emu nokra te say emu videos ahodo research ahodo for my own salvation kwa entika ye be yes adwuma dabi kasofo be share Bible cover and cover dabi for your own sake and so nipa ne nya na de say de wo kan de na kono se no e kire no eno ano wo ye enti suna eja ye de ko tena company sim dia koso politics mu dia koso enyuma abusuam efiem unse no na koso onsolim politician ni new politician entokwa tuam okay abusuan entokwa tuam sa politicians abusuan no rich oman abegu dem ha enti politician ni mu suban na brabo no ano di wo mu no wone ni pipi ni nka wone ndisi ni nka kotokone hasi ni enka sa suban na no masaje be wura soli omu ma kristom ja soli kura ye wokuru ho a man fellowship any youth wan hwe a obi abeka se ne de enko we ye dia we ye youth for dia we ye men's fellowship dia enti program ko ya be na youth dia yanko yan sani wo yes unni kristom Jesus koto oba no e subura no John chapter 7 o ka che ne se mami nsuo binum asem oba no ka se na wunnim se Juda eni Samaria yenye de yanka what word we isu ye yanka enti sasu baina ne di frifie asabe tanata jeni kristom enti maka nipa ni bi wo ho a sa mesasa so mumu a tiniye mesasa so mumu a me tuna sen fiada asa tuna sen kwasiada ya ba Monday teachings we say tuna sen because awunye wa adwene say oba bua nipa ni bi amoma ko heaven na yen pese obekọ so atena asolim ye bese ye twe ba hwan mu Christom enti na Bible ka say for the soul condemnation in those who are anywhere and your church say am pastor wo Christom dia football bia ni wo ma o yes say ye Christom dia tieniye say ye Christom na ya asofudiem enti hwe wo de mo hwe to da na nsoro man kwa mo ye confused ko yen ya asofofo no kra na yenka sa suban na e wo fie na ene dia be wura asori enti dia na make difference dia hin enketwa ni panipa ni nketwa nka oyuko ni asono nka ene bibi na ndisi nka kotoko ni hase nka sa suban na ene asade abetena nsori sisters and brothers me di Nyankopon mobro hu tufu sa waso obi bani mu a atato asoma obaya abode de foforo nyamada na twam na nyamada da ne betwam nyama nyaa foforo sha anyema nyina ba ye foforo nyama nyina afro Nyankopon wonam Kristo so na nyema nyina afro Nyankopon wonam Kristo Yesu so apatatu ya fam ne ho dem pata som na maye na dem pata som na maye ene se Nyankopon wo Kristo Yesu mu a okusu e pata twen fam ne ho na bo mu wonfo so nwu won so enti se empata dwane siumu ene ka se evangelism na odwan empata jad esiumu ne ka se evangelism na odwan de na mo kan fie se me ma mfa me se kan nwa na nka no eno na mo kan asori dem me sum nyame ne metimi eno na mo kan asori dem hallelujah and so Paul say Kristo nti be ye kwasia ne so ye kwasia ba be ye kwasia enti apere tema me ntwe me nya ma ne nka me mfa nche aye wo wiase no ye de aba sister I'm calling Jesus for you say come to Jesus was a brace and meeting my boy and wa don bre ne nkwageda come to Jesus sorry if you say you know yourself better than I woni mo ho this will be was of diamwa no ya body fufuro dabi obi baye ma ko secretary
secretary no ya bode foforo Kristo me ko maame a Kristo mo a secretary a Kristo mo a tumtuni a Kristo mo a Linda okay the light of the world is Jesus. The light of the world is Jesus. He's calling everyone to come and see the light. Pray for me because I'm tired of being in the church. But right now, I want to be in Christ. Me see a message in na me share me can we say, hey, I can't see my mood. I say I am tired of being in the church. Minima so for baby time and I come mountains panaja you deliver more mountains I mean ni mo no me fame wo macro back wo ba me share na me salute no say hey bishop because the posters and the banners e wo macro ni mu no say o see match e no so for person me no di nkomo nti ode me call ya na o say so for asema me be ka kire yi but ready wa for some time ti na me be ka kire no to da me bam ho secret ba wonim so for me nsakrai me pesa wo bom pai ma me na wo deliver me and I'm say so me ne me nkra na ba yen be ni dey no say so I don't care what if I me call any ye bom pai me friend man ba ono so ni group na ba ye ono jaw mo wo come 7 as a 7 back come pray ye dey ko che wuram no making the confession ni na so for Matia so le mako 10 me tia na me ne ma ni nyina da na egu na catch fire and so nipa hu mi say me dey masata ba so for me ni me hu say me wu na me hye enti deliver me that day no so for Joseph dey no ho me no mo na call mountains akwani tini so dua mu say pa no otu no dey ba ni na ni aye call say dey e wo ba no my God otu say no akotu foforo na ye deliver na there's more than 30 minutes. We no bunku to say, Eja. He said, "Dear, you are my father." And I'm saying, "No." In your Eja near Radi. Ben Shranke Radi said, "One shiny penny, no sham quadia amount. You call Assemblies of God, one of them branches back. Area head. You can say area head that he said, "Dear, or that a boassina qua." Or a giant tough one. So for what preaches how we or your takon and you was a pana as well kura office. And also small as or me fresh of man, not so focus me uncle. Because then the first time I call you would office or not papa ni jina hosu. As well catches officer, so I don't know Jesus. I'm a bishop for more than 25 years. So for pray for me. I want to accept Jesus. I want to accept Jesus. Bra, station wa won hwe. Unyemfa nkwasasem bia mfru. Kristo sum ntesa. Dabi. Kristo sum ye fita dwuma nkwase adwuma. Abotesem ene my ba ko frem from sunyan. Osofo. Maswali mpeni mfo no ete see me mama sembia metimi dia cover me ho ne makwa asole because me mpese ne kura me kwa asole o se sofo se wo mu gina anim wo preach kwa sa sembinsi ya de mani dan so me nim sa wono de onim awurade na sembiesi na sofo de gwa wo si kasa no amema hu ni se ne odwan ngoma ne kata no na mine of pajanensa and about Pewadensa Kano. What the form kick a giant to you? And he's crying. I just saw your young guy in Nama Solim. Now you're suffer now powder quiet of nowhere when you delivered. Now my Christum. Bra, one of Christum dear, Mr. Rich, they have protection. Protection. Ana omo bone ye no ontimi nya bone to the sense makoba dwaman waya bone to the sense wakoba dua mabodua me dia gye no makotu ni ntayaku oh bra
Satan he tempted us always, including Jesus. Yenina or tempted ye. Babra, so yesu mua. Me chiro secret bako. So be your bonim pa uno binya asemwa. E de areho betoso. Yeah. You always cry. Said the ne be ye pa ubetimi ene ni pa na reconcile. E toda e de ayam hihie bi toso. Yes. Enti yesu nchen Peter motena ye no. Na ya asem a eye dan kwansem. Eye dan kwansem. Enti wonim sam me me gina yi. Sa wo ba me nchen na wontimi nyansem eye dan kwansam a enyame na me bo, enyame na me jo nkwa. Put it. No. Put it. I'm telling you. The time has come we have to prove Jesus. Yes. The man pa hu sa enkwaje han no. Wow. Say yes to Christ moja beku. For so many years, I'm Mary Madari. A command in Sasso one day, confessing the bonnie, Mahum Bonin, so Johnny ye. Na Christo yes to whom by any bumble. Now, whom about Pima children, ultimately did marry the Nakwa. What about you? Until some Ukran, a down quansam, and then Ramican wedding us. There are just some near you. Yes, so down quansam. And it is your Jabetana. Timmy says, "See, me, Gina was a sian. I did be a yamming one who yas you. I did be a yamming one and saying, Omuka Sembia, Miamu Shame, Pentecost of Bia. What this of so many years? Penny by a so campus in Yinamo, type Nubi. I can penny for you, Omukran or count. Musia transfer and saying, Echo, Krubim, Besame Bokrunidi. Na ne yere topa no oba bia be bata no wa de me buano papa panimu a wawa ne manyina wo university o a wo ye Pentecost apostle one day ni fra bontene ba okoy na papa ne maame ne da ebeka omse ne beka 1 month amana ko pension nya ye send off omso be ko pension ye send off e ba for de kama esifie e ma one ma wo de ko tenase the rest of your life aka 1 month omko na maame no ene papa ne da mpaso minim papa ne da badia omka asem no eya mi sesun ama na sofu na wote wo ho na ye fast a report to Accra no be pam papa na free mission house o omo say eya ne se wonu maduro eya ne se won ko sha konfo ena wonu maduro sha konfo peso wawu Mamifo, I'm calling you to Jesus. Oh, me almost there. 4 years I'm in the better than maybe once I'm not catching them already moving in Montamastein. So for once I'm back at them already moving in Montamastein. Say I dance several frobin and baby chiramwa. You should judge it. And you should pray about the words and me. Say yes to some of the catchiramwa. Munjaji. Monem homo and tokwa. Yes, I'm about me. No, say, will be a mechanism in Chramia. Every day, where you say, where you can say, where you say, many ways, hey. Munim the entire bad demo, Munim the Waframono, Mem Fremo, so for one frame. Pillows are church and frame, yes, and Fremo. Bamoba and Mabajan and Chain, Mamma Nimu, Samoba Nimu, Bibi Wonimu, and Kakao. Quadi Bibia Ula. Comfort Ben and come. Comfort Ben and Timothy Anka. Comfort Ben and Mushire. Comphobia come. Yes. Comphobia Tishiri. Mowali Warren and say a crown. What dear dance, yes, say the panny a good damn one, yen satray. Why who can be true? Say who can satray? Who can be true? Say and say, what testifies that you are in the church, but you are not in Christ. Osofu, ono osofu nya asem ne hu se se na won sachrai. Uye preacher, but you are not a Christian. Ha, Akufo-Addo o preach. Ghana evangelist for wa ha. Captain Smart ka ho. Yeah. Anamunim. Yes. Smart ka ho ana Songo. Ah, yes. Songo. Fire for fire. Songo so evangelist. Preach too. Songo preach. Anti emfa preaching more ho safo hene. Come
to Jesus. Yes. And you are now preaching Munaya body of fro. And you want now war at Jenkwa Christo Yesu mu. They are the bonache. They are brand was a chain penina. They are two chain penina. Then Mutakasa yeta hebadiano. Come to Jesus. Wonderful. Know yourself. And nothing like the chain be wa said the two for man. Now make a change Mr. Rich said ya wo motofo a e wo ho. Yeah. Ene wo no wanyini wo awradim. Yes. Say ya hweni ya e motofo ano a wo da so tia so no mu ni Kristo mu no e be fa ho de dibone. But that is the right. Yes. The main point no. Because was it Kristo Yesu afọ kwa no awuram to atua. Ana wo kan ba fam kra kan bra ma me ka asem bi wo. Bra fam. Yeah. From Kakrano. Or say, and so when you go for Christo, or Pata Tree as a family home. Oh, Pata, we are a turn of fun. For some ones. You are me and food, so we and so what us and let's see him. What them better than I see him. They are both for my Christo. And they are both for my Christo. The son Yanko Ponam Yasu to four. At the Sadu Yanko Ponam Yasu to four. Yet the Christo and Emusam was some more potential from Christo. Yes, Ramo. More potential from Yanko Pon. Sabra, what you be. If he said the only Boneno. Yes. Or the Nia Bonema. Or the Nia Bonema. Yanko Pontin or move. What? Yes. Hana me pen. Me ya Nyankopon tenene. Ewo ni mu. Chetimi ya Nyankopon tenene. Enti ho explanation ni. Ye ntimi nya tenene wa asolim. Babi. Eda wo ta se ba. Ye ntimi nya tenene wa asolim. Ya. Ye ntimi nya tenene wo nwumtuom. Yes. Ye ntimi nya tenene wo nkomhyem. Ya. Na se do ka ase so obi wo Kristo mu a no ya body foforo no. Enti ntimi nya tenene wo Kristo Yesu dia emu. Wow. But how much is here? I just saw repeat more mubium no munchen. If you said you only bonnet, if you said one in bonnet, or the bonnet, my what did I bonnet? Am I? Now go portrait or no? Said the bay, you go portrait and you or no. Yes. What is here? One cassa, ya bay at sin and no war and chain. The old Christo more, I have body of front. Up out, my such example, so about William. Na akwani ye kepo a wa kepo no wahi enyo yam ya wow wa ye kepo no wo mu enti yentimi nya Yesu mwade bia won chan odan ni mu enti Kristo mu ne ye Kristo ne tenene ana so ni mu enti maame ba wo gina ne nchen ene ne ba wo woni mu no difference wo man na say difference ni difference wo enti akra odane maame yam oni gu ne yam ti wo ye bi wo ye ne woni mu yes enti Kristo tenene no wo se ne mu ne ye no enya asole mu eno na deceive ni pa ne bebre no hallelujah praise the Lord enti me sram bi Nyankopon mo bro wo su tumfo me nuanom dan Saul ani David ma Saul emi na no nka se so nyansa mani mi na no kan kire o sai kabi o ya dai o tene time again o tene time again o tene time again o tene time na Kristo ni a o wa ye di ho dan se eh bra we de yemfi asem mfuru no o maka kra no mo fi nyina hu se I da de ne kuku nyo da bu ofu na mi nkofie oh Father, shame unto you. Omane timye nyasa sent na fa ho se na mama tie say na mama tie ayeka entaw picture enne ukofia adwuma ba ko pe na wokoye se wo se wuntumi nya tene ne wa asole mu dawo yes ati Kristo mu yeah I'm telling you entano no na se unyini ya sa teaching so wuntumi ntiase da untimi ntiase ati se wona wanyini yes na wo hwe kase because be brewa abusafo I'm telling you almost akura hia subo okay just say from almost aba me mu nsaso because so utie abrabo funa untimi mfa nsusu nipa no untimi come to Jesus hello sa Yesu ni mu enkwansuo wom
saa Yesu ni mu no yɛndwendwene haahai saa Yesu ni mu no anidaso wɔ hɔ saa Yesu ni bambɔ wɔ hɔ Mr. Yamponsa sɛm bi ɔka wɔ sɛ I will die with my shoe akwan so ɔsɛ yɛ woro sɛ so ɔsɛ nate wɔse no stop sɛ mo bɛworɔ pa de then I will die with my shoe mema mo nworɔ enti sɛ wobɛhu sɛ maame bi ɛba hyɛ ne yam na ne mba nyinaa agu ne nkyɛn ɛba sɛ wɔdwane a hwan na ɔne ne kɔ enti sɛ wobɛ sɛ woku akora no wɔwɔ ne yam no ɛdeɛ na ɛbɛsi agye sɛ woku maame no enti you die with Christ wɔsɛ no nti sɛ yɛne ne wo a yɛne ne bɛtena sɛ na sɛ yɛmpa no a ɔmpa yɛfiri sɛ ɔyɛ nokɔfoɔ na ɔntumi mpa ne ho akyi. I'm telling you so wɔ Yesu manka ne Yesu na ɛbɛwu one na bɛkɔ akɔdi hene one na bɛkɔ akɔtena ase one na bɛkɔ akɔbu atɛn enti yɛ nipa tu ne ɛwɔ dan mu ha no yɛn ne ɛwɔ Kristo mu no yɛn kyerɛkyerɛ nko yɛn nte ase yɛn nko ɛna mo a mo aba asɔre so mo nkyerɛkyerɛ nko ne mo nte ase yɛn nko enti if anyone being in what ne mu no obɛtumi ayɛ tenene ne ayɛ Onyankopɔn tenene ne mu Kristo mu hallelujah ede ma no wasi so ya wo na abɛsra ya Awurade amfrɛ wa ma metadisi tabi wa amfrɛ wa ma deeper life ɔfrɛ wa sɛ branimu oba wo bɛyɛ foforo wa adwen yɛ foforo wo hyɛ ase sua ne ho asɛm wo bɛdwo wo bɛbrɛ wo ho ase wo bɛka ne mu w'ani bɛka ne ho ɔbɛba ɔbɛsra wo ɛtɔ da nkora no ɔmda yɛ funu no ɛwɔ hɔ a yɛ so mutumi yɛ skills bi tɔda no ma sɔle agyina tɔda no ma buja amalis bɛ sɛ maame ne yɛ se ya enti ɛno no na sɛ wo sɔle sɛ wo keka ho a na wo papa sɔle wo maame wadan so Linda ba no ai misali akra na sɔle na wo so ani ate enti ba sa sɛ me bima no sɛ me kasa me papa ɔte me nka bibi yɛ me a ɔte ba wo ne mu nti wo bibi yɛ wa ɔnte ohu gye sɛ wo tiam so one and now when we say was a mamma sorry yes one nipper also a band of solacone see papa or turn so if he said yeah nina wow who love to be in Christ oh I find a dozen person who yes amen Johnny we are nebra in church solid free sababy out in ni tumiri kabra dan prodigal son yes mo ni mra ho so ni tumiri kabra fie papa no wan kɔhwehwɛ no ba no te kwan mu ntun sɛ Awurade wɔda so hwɛ yɛ kwan sɛ bɛba wɔhwɛ wo kwan ɛna wɔhwɛ obi kwan ɛkyɛ na wɔhwɛ obi kwan sɔre gyina wana mo so mami wonderful ɛpɛgya nsa no nyinaa wɔ soro I surrender. Hallelujah. Bless the Savior. Why the one who said, after dear, he's tired of being in pastoral. I have decided to follow Jesus. To follow Jesus. I decide to follow Jesus. No turning back. For